odifo obochecheku ho ban no wona che date say 2020 enko end no onye star or the bible but thank of kuro yes en omo si obi na ekuni enti tama no oyare ne sabi na mu ye ni frafo say mo hu so obi na ekuni nti ade we de sese ye ma plante ne hotoro si so point black say omo nyina ya zan omo ya trofo abusafo ma akwa baba Imade TV so ene rich from TV yes ohu ya nsema yeko ne eba dia a hiding na yerbebem wa haise ne atwachi me director ba ko big director ye ka kuma wu directors wutime nyini film na yaba say ne ba betwetwe because ne ya drubo nyabre sanso ma mo bibia fi shapa bo nyabre say ye den send bi utifie na say bia wodi dia wie na wonya like wani nje ne ya ye den sema hinta ya dia bra ene aba me director ha say mbe twetwe ba ko mi na wonso wahu dia ekoso wo Ghana sisia e wo movie industry so wo hu dia ekoso sisia that am akwa baba Imade TV so never see yeah bro na apom ti say boko pa na wo so oba dia da roma me hoye pa we the director ye ncha ho ye nsem ba ko bi na pese me twetwe nkomo na nansan me ase ye tete nsem bi kuma wood directors ni fa so mo twese ni no ankasa ase nyema bi kokoso wo mo production na say kuma wood mu ase abuhu kakra because obete you say we aba be twese ni we aba star we ato we aduro we kutia we mpese we bekoso we say no kwako kan na ma kuma wood akofo na enchire ben like my entiase e dey na ekoso kuma wood mu sisi because you say kuma yehu pa answer na beka san pa cho no o ma matiefu ahu dia wo ye di any kuma wood dey important crowd na you edi kan me ma obi bia afinhia pa benim say awade nyankopon kire ni pa no ahwe obi bia la eso ye sesa fe ne kobeto ne de nyame di ma ba beto no se obi so ama meto no na wa free mu a ye mabuhia nyina ya akode mu no me wish obi bia la happy Christmas me din e de Richard Insia okay me ye producer me sign acting yes and me bisa question wetin na ayi oh but yeah producer also acting director the patcho okay patcho to us now oh mami sha say me race ni mu that is 2007 nti ma disi ni echi ache kakra be sisa me ya wa wo hwa ma disi ni echi ache pa ena me no di nkomo kakra about asem a wo kan edi kan no wo ka asem bi say kuma wood directors no ye odo ho enye kuma wood nko in our movie industry no se me ne wo enni nkomo no nche se me no problem ena wo kwa adwuma bia mu aye wo obi a woni obi bopa it say what is obi ni obi mo a no nche se obi ni obi problem but what you say ade ba akwa me mahu ni wo ye adwuma ni mu nyina ne se adwuma bi e wasase wiesu bia na ntini twitwa e wo ho ukọ hospital doctors e wo ho farmer asase ho yetimi ko na obi aku obi no be say e wo ho the movie industry no ya keka nsem bi to the sense say amaseme afa kwampo ne kameba sinimu anke hu bebo me kameja because ama ipa be manya nya cause be any time me no ye interview you mu say afi na confess mo join but mo suro so mo ba mu a na me suro mo anhwa na enema bi atoto no dey no kre eno de meka kire obi bia ne say emma wo bia no asem nka wo ye dia na wo nhira nse if say me abram begwa sinu ye ka kire me say ejako ni wayo osi mu because then time mi wesi na ejako ni wayo osi na kwaku manu na lowe mu ya na obi amai na esa nkofo no ejako ni wayo osi edi mu sika wie den na wo mu afi na wo kwakope what you say e wo mu akwaku manu bai e wo mu yenu abe ma lowe bai what you say a producer man na Dr. Like Abachichi kuma basi ye friend say 39 mu nyina ba urama mu nyina ba what you say so what na say e ka se wutie de wo nipa e kan wuye dia na wunhye Awurade Nyankopɔn de ma no ebebo okay asem we ya wo ka no nya wo kwa na wo busa me be me ma ye obi ama kwakwati wo hinta dua chiri me mpe nsem kekan wa abonten se me ba begina abonten social media na me di nkomo ba me ka se me nchiro
si ne dwuma no baabi yɛ ni hɔ a yɛbɛka kyerɛ sɛ ɛna bɛwura si mu obeku ana obeyi wusi na the secret is say yɛ wɔn nkɔnfo bi wɔ asa bi wɔn adwin sa ɛwɔ deɛ ho the time make say wadwin sa it doesn't matter say you are a star or you are a producer or you are a director wadwin sa nkɔnfo bi timi pa abɔnten bɛ kasa na ɛyɛ yɛ wɔn sɛ asa wɔn de esi no wɔn nko na bɛɛ mu a wɔn afa wɔ ha mu ɛnɛ Yesu Kristo na woda yɛ wɔn anura ɛnɛ 26 Yesu Kristo a yɛ wo no ɛda yɛ wo na atamfo sɔle tia but ne nam sɛ but vision a wɔde ba asa sɛ ɔba bɛɛ na ɛsɛ ɔcompression before ansa na wakɔtiri wɔyɛ n'adwuma eti sɛ wokɔ adwuma bi mu na sɛ nsɔhɛ baako mmienu bi si a ɛno nkyerɛ sɛ obi na asɔre tia wo gye wɔn nkɔfo bebree wɔ hɔ a before sɛ wɔbɛsiri mu no wɔpɛ fame maame nkyerɛ secret wɔpɛ fame wɔpɛ sɛ wɔgye din wɔpɛ sɛ nipa hu no eti na wafa kwantia bi so na wakɔ bosom bi wakɔ malam bi wakɔ akɔkɔ join society bi nti we no wo pese o che kuma wudu no mo o pese onya fame kwa I saw join society me se ebinom oh okay what you say eti se nipa de kokɔ nwan kokɔ fa ba bi ko hunu sɛ se mi nua bi nso aba ha pɛ na afi ɔbɛpɛ kwan bi so a wɔde begu ne nua no ase wɔsean ɛna agye se obi anyale agye se a movie say artist bi anyare agye se artist bi anhia bibi ɛne weedie obi na ato wadu weedie obi na asɔletia wo weedie obi na eku but doctor wu president wu MP owu meboa sɔfo owu eti san kɔfo weedie ɔmo mu we ɛyɛ adutuo because who say omo no doctor na wo bomodu ne yin hu omo screen omo ye hu omo screen na ye call masem ti bi ye omo a aya ehye omo fans no nti na ya na omo ka say eni oni we ye free nti eni we na ye ni say we na ye ni say enti sɛ wo bia onu hu a wanyi sa mentality na infinity wo betuma bobra papada sɛ wo pɛ sɛ wo bobra kɔ wani mu adwene bi a ɛyɛ adwenfi no ɛsɛ wo ye free wutrim dia wo dwene no bible sisi sukuru wa besura no na bɛba wo so ɛmfa nkɔhyɛ wutrim sɛ adwuma na mekɔ ni obi bɛtomadu ɛba saa sɛ wo ya ne mpo na sɛ kɔ no mpala wo nnom wo bɛkɔ konfo bi ho wo bɛkɔ malam bi ho ɛnɛ saa konfo we mu so dodo na ya azan eti wo kwa woni ba bi a problem di fire eti no bɛka kyerɛ sɛ wo yɛ adwumbɔsem yɛ sini oh wo yɛ producer wo yɛ actor wo yɛ say oh ni ani madwuma ni mu na ya yɛ dai ya to wadu na wadua kwa kodi so na fa die aduro ne senka wo no ma wo to no wagyae na wakɔkɔfa wo sika na wabrɛ no wo de kɔkɔpa ho bambo etu be so na mu ana wo du ta kɔkɔhyɛ tumi bi ase abrɛ na bi mpo ana wo nkɔ hoda wo bi wo ba asa no wate sansam no yɛse wo yɛ star ade sɛ ɔbɔ ho ban na ho bambo bɛ na kyɛn Nyankopɔn apa tumi bɛ na kyɛn Nyankopɔn tumi de so ba mo si Nyankopɔn so fa ne bɔ nto ne ntam nti na ebi ɔmo so ɔmo yɛ sa ɛnɛ ɛyɛ me de sɛ obusam sansam Nyankopɔn fa ne bo a wɔnto ne ntam no ma me nka sɛ mi ntɔ na ne ɛyɛ dɛn na Yesu Kristo wo hyɛ ne nsɛm paka sɛ no wɔ sɛ oh 12 years no 12 years onipa 12 years otim bobla bɛ sɛ wotimi ɔmo ate ne ho a no ma me mo pɛ de kwa no mu hu no bɔ mo kɔ asɔndam no gyina hɔ a wɔne mpanimfoɔ preach eti ɛyɛ sɛ wodi hyɛ wotiri mu sɛ Awurade Nyankopɔn ne boɔ no wɔto ne ntam bɛ gidi a wonni enti ɛna wo hu okay ɛne na mama wo ntuo no sɛ wotuo na mama wo gidie kwan so a ɛboɔ no wobɛhu yɛbɛto ne ntam ɛbɛba bɛ sɛ wo ntuo na mama no ato fa akodi a wobɛka sɛ Nyankopɔn fa ne boɔ ɔnto ne ntam mbɛti gidie ne nipa nie no ɛna mo mu hu sɛ Nyankopɔn fa ne boɔ ɔnto ne ntam saa na tie okay that one mbisa wasɛm bi na nsan yɛ nkyɛ bia na ehu sɛ ya yɛnua baako si confusion na mfa ne kransi a waka baabi amanfo kan sɛ bebree bi sɛ obi na ato na duro bi sɛ wabɔ ne ho ban ankɔpɛ ahobanbɔ nti na wawu ɛna ebi mo so nyama sɛ bi ebi mo so ka sɛ after see confusion wawu no teteku na ɛwɔ wa ba teteku ɛna wɔ saa asɛm no wate bi na wote yɛ ne sɛ na osipa no medase edi kan mema see confusion abusuafo nyinaa yɛ akɔ Dr. Likey ene ne crew me ma mo nyinaa yɛ akɔ ma mo hyɛde na me ankasa nso because boy no wayɛ bi ama me metumi agyina ha ka sɛ see confusion bɛs ne mo nyinaa wanyɛ adwuma ama director rich sɛ wɔgye me 1 cedi na 2 cedi
on 39 mu nyina me ye adwuma wi awo director wo de say ye papa no nti pe lolo fe bi ye de e maye on obi ara odama koma so hia wo bu ade esire ba de Nyankopon say ba bia ne kra akwakodie bia no awurade enyene nka ne ma ho ba me nka ne sei opo mo ti social media na omo kasa say NSC confuse wuo no ayi wo bibia no me enemies me see so point black say omo nyina ya azan omo ya trofo obi no Nyankopon na afre no obi Nyankopon afre obi no ba betra social media be kasa asem je nyina ya te ha yare eku nipa see confuse ayare over more than 1 year krampo ni say yare ne ba ne ko fese ba pa ema o yes o ye mompa ye mano ni ade e bebi krampo ba be kan say o ba bi see confuse aduro ni de 3 days obewu wotimi san bai esa ba ye na adwuma eye adwuma ya na yare san bai san ko fukuro ye se en omo se obi na ekuni enti tama no yare ne sabi na mu ye ni frafo se mo ehu so obi na ekuni nti ade we de se ye ma ablante ne hotoro papa se kwatere kwaso be ma ntoma no watie ni di san ko fo no mo ba betre social media mo kasa sanya ye nwuro mo busuam ko he ye won ko fo mo ya yale fo ho ye won ko fo mo ye hia fo ho ye won ko fo mo bra bon ko yi but wo muntime nam say na gwadi Nyankopon na afre wo mo na wontime nkonko zan ni fie ni nti no obepa bonta be zan bontin so ni eti wo ka we ya abrante na wu wontime yi ne ho no edu nti wonim say oh wo so force machine na e kasa me say na midifo bie no obekasa bi san fe ni masam no eti sa wo mo ti social media ni nyina no eye dombedie ni azan eti no mo kasa na mamintwa no ebia so ana omo tunsa fembe ona anko se ebia anko betima twitwa ni mama ama no mama nka se mi chiro na de ntiro wiye do betra social media ka ebia se be pe wasem a na me pe na me hu a betimi afre wo papa yeah betimi afre wo maame me nimu maame no papa me wadamfu bi obe wa me fe na me nya sofo bay anasa konfo bay malam ben timba bonten be ka say Dr. Like Tim no abrantie be wu on the date say be wu ye de kwase ampani ti say wo to be tra social media e kasa don say su say me wotumi me sit asase we so me de ahohom de ahohom wo ho tumi wo ho be tumi ye no kwafo e ba kopero Nyankopon tumi wo mo aka nyina dodo na de etro e de ye adwuma e na enye se mame ka say ni obi obonya me din kwa de se we nya me lipo obi ho obonya me din bet enye nya me no de ne ye adwuma wo de nya me na kata ne maso eti wa adwumu oha na wo de abiti wu enu nti ne Nyankopon ka so obehira Solomon na Solomon busade a wo pa ade Solomon dika bu sense evadi mami nyansa wo mo nim nyansa no bedi sankofo e tire wo nim nyansa wa adwumu da ho a wotimi sa akọ wo ya azan wo ya trofo na sise yo mo say report was here chichiku mo so atia enu kwa de medika kwampa dan ama wo mo nka so mo wo busua tie me de me issue we by na me mpesa me soso ene ye nua ba Tracy de ne ba ye nyina on say me nya video bia me nka bibia because ye ya dwen say ye huru say nkofo bi penipa bi pa no asem e de apesika akoko a wo ben woni ye mpanifo bebi sa akoko ben woni wodi abebe sere what you say sansu na jata bie ni ho akusie betuma kwache ne ba wo jata akusie kwache ne ba da na wo akusie betuma kwache jata ba checheku me kase Nyankopon a wo boss ro bo asase din mu sei agise Awurade frɛ no wo de wo ye mala wo ye konfo a ɛyɛ Awurade Nyankopon a woni baabi abɔfa ni fire wonu a won hwe fie obi firi won hwe busu obi firi mu na wotimi afire wo bi na wo pe views wo pe fame nti no wo di ni padi betra social media say onu na adu ne so di a ɛne Awurade Nyankopon de wo mogya betua ka me kasa bia menim say Awurade Nyankopon say me ameti say say Nyankopon frɛ me na menya wo bɔne a you can never kill me you can never do anything against me because Awurade Nyankopon say what do ho to ne so no ade nya di bo na wie wo yi sanso na wo kenka Matthew 18:18 wo say me semo say bibia la mbabusa no me dim no me sefo de me na de bo ba chichire ma chichire de bo ba sanne ma sanne Awurade Nyankopon timi emma okwasiampani bi mfani tumi anana no bro tumi boni bi akwaje embe kasa nse je Nyankopon ehira ne da enyeye enti de ho no ati na
foto bɛn na wɔde ma ahwɛfoɔ. Asɛm kakra mɛka nyinaa ne sɛ ewiase adeɛ bi a woyɛ bia no fa gyidie ne akoma mu kan na fa yɛ. Sɛ wodi gyidie ne akoma mu kan fa yɛ a tumi a ebetumi bɔ wo ho ban ɛma wo nkwa like wonya wɔ haw ne amane bi ɛyɛ Awurade Nyankopɔn. Dodoɔ na ɛnɛ na dodoɔ na ɛde Nyame din nso ɛnsan nkɔfoɔ. Deɛ mɛka kyerɛ nso ne sɛ nyɛ danta ne danta. Danta ne sika bɔ no sɛ wokɔ sɔfo no a hwɛ sɔfo kora wokɔ ne hɔ no. Ɛkwan bɛ na ɔfa so kasa. Because Bible say edua na ba mnemie hu dua koro. Enti sɛ wokɔ baabi a hunu sɛnea wɔti ɛteɛ. Ɛba de sɛ yɛ den ti na wokɔ hɔ. Ɛdɛn na wayɛ. Ameka sɛ mi twɔ wɔn nso woka kyekyɛ kɔ sɛ no ma yɛ din ya meka bibu baabi sɛ aboa bi ani hɔ obetuma akɔ kye sɛ bɔba ne sɛ odifo obo kyekyɛ ku ho ban no wɔna. Ɛne odifo no nso ne odifo bɛbɛtrɛ social media sɛ me be kasa apedin because me from the face that me kyekyɛ ku edu Reverend Sebena Santi Divine Star Network interest you do suffer no na kyekyɛ ku is nobody. I'm telling you we are nobody. You do ha suffer you I was say average one star na me na me hwɛ machi me hwehwɛ star baby come me ɛte sɛ de me no akɔ baabi yɛsi yakoi wɔ yɛ ɔdefuo sɛ bi nso nsi fie wonya nto amanfo bi etini bi ɛba sa wodwene sɛ eti afei na ɛbɛba na sɛ aba what you say me hwɛ machi akɔkɔ he odi ayi kura no wɔ se hwɛ boy na wogyina wɔn nkyɛn ampanyam pa wɔ share date sɛ 2020 ɛnkɔ end ne wɔn nyɛ star ɔde bible bɛto hwɛ Yankopɔn hyira Dr. Laiki me the stars bebree yɛ adwuma wo bia ba no ohu abrante no ebi mu kwampo de na mema fo mu tu omo ka no mesa no omo ko oboso mo abrante ne nkasa be da Dr. Laiki hu checheku na eye on the 17th November 2019 na me twa stone of today first time they come to see Dr. Laiki ni checheku so eye 17th November 2019 e watasman so wo mu twa first year some Dr. Laiki ka chem say rich who was superstar who was star wa ha what you say enti say nipa we say nyagwade Nyankopɔn anim onyam ne nhyira da ne so a ebede no osofu bi akoka ade 2020 ne obi ehye obi 2019 November aka only just a month na afina kwabiye from 17th na ye twa see no bi wie me media no 25th bi wie the following day and Dr. Laiki ti kokoye adwuma the third day omo ye adwuma fourth day mo hana first video no butwae no ya started say mama say hey data obey the wo ko obey say yo ye wura 2020 mu na chichi kwai star then tam na covid abani ye ntwa sini meye dai etima ye adwuma 2020 mu ye nya adwuma o ye kokoshe baabi ni ye adwuma but then tam na nam se Awurade Nyankopɔn akasa na ni difo bi akasa nti ampani apae ba mu enti de meka kire wo nyina ne se ma woni pa bi mu waba mu da nya gidie se Awurade Nyankopɔn de wo hye aniema passport do bekɔ wie pa afi 2025 for ye wura mu no me ka se wo bibiele nkran se wodi gidie to na mo ebeye wie be se wodi abambu hyade bi ase dia definitely obenye nkukuo Awurade nka ho no nhyia no nye okese Awurade nye wakoma so ade ma bibiele yima de kenso wo no me sere Awurade Nyankopɔn ho bambo ene wabusua wo yere se obobo ho ba na de mu ye bia nso no enye ye na enye nhyira Awurade nche obiela happy Christmas to you all. All right. I for how many days see but na your first time wo hwe channel ya mpacho na subscribe am na wa share na wa like no di ho dance ya cho bi se o na meka edin be see ha afi sha pan so bye bye.